ye promote meme yankasa hey 3p my be no mwate na 7 die pressure no ya amwaye kafra medafo yama wa ha ede ba Sompa Nkomo so fa chem se ne menne no afam kakra ane me di se Nyankopon adom ohun ye papa ene eye wukuada edafo fra Nyankopon wode adom ye enti ye base ya na pi work natural ye busa wo se ompo no emuti sen na waje yeso ofie se Nyankopon adom ohun ye papa edro ba kwa ye de abadwa so a ene enipa nyina gi atum na ye num bie 3p garlic mixture 3p garlic mixture so wo share Sompa TV a edro ne da hono e se ya na etie mesrew se okotobia twato phone so okwa wo se ma papa bra sister edro e da me phone isu ye no bi na mepe ye no bi efama me 3p garlic mixture your number no ene good screen so no fa na efre Dr. Sisia why crowd so nobody nkomo afọ pomde ho your number dey adwuma nie 0248 92 88 oh mama 24 I wam gakra 0248 92 88 24 me da say me da fo enen komo ye di no ye general health na chese enyarewa 3p garlic mixture etimi etu ase na de di kan 3p eye ntirimu adwuma eye mojamu adwuma esanso ye immune booster na chese eboaw ema enkomo no a ekotia enyarewa no omo ho ye den pa entu yo bi a wota num 3p a enyarewa no phone enta me hawo da bia wo ye healthy da bia wo ho ten da bia wutimi kọ wutimi so eba enti mesrew wo bi ewo fie ana wankasa ota yare pa wo duro eye 3p garlic mixture pebinom ebeboa pa amenkomwo no wa ye den a sayare basa no enya de a ebe hawo afobi so ho no mo a waye kese abroso waye kutu kese ne bebre ho no mo a eye srade enko a ebi so diabetes obi ono an diabetes no emane ye kese obi so de emane fon obi an moja eno ntina ho hia 3p ono mo a se ye se che ya de na e hawo ena ma waye twon ana afon wo a onum 3p a bon se edo papa bi akoni paduanum obi ono ne na asia tatai odene nsemi a na atom pe 3p nom pressure etumi yosa esiche yade enso etumi yosa mesre wontina se emeka wonto dem ene wutumi ko bampo na yede na wontumi nkomba pe 3p nom eye pressure eye diabetes a asie betu amonya ofa hodi bowa pharmacy bm eni baby eton bibidro bo adro ni din 3p garlic mixture o baby e di amount for number na doctor eno kasa enfo apomde no ho yare ben menka ho yare ho asemo a eno nche 3p mo a o de frɛ yan na doctor eno kasa number no e 0248 92 88 24 obi so ho mo okokete so a ontumi na say ne Ghana ha obebresa dru anwumra e wo se wutumi da no okodru dem a ontumi na omini koto ha no omini koto ha asantefo na kan e na korokoro achew mesrew pe 3p nom obeda pa this alarm ene benya no because ebra wo bre no na wuntumi enda no 1 e mamoja asote 2 editi paye ene bro 3 ebema pressure akosoro enipa Bible say ebe yadwuma da mu ni nyina anadwo no asiesie se yenye ahome enunti obra e wo se woda na woje wa home na fa phone ne to wo kakra na aboa ama umoja no esonte da bia no wa ye kama obi betime miamia phone so sa 12 1 na afa na woda o kasa nso no num no 9 na wa sorry uti kura mompaye misrew pe 3p garlic mixture na eno nom odu fia pai no nwotwe mpa no nkro no ndu na wada na poa na watumi ada
ama wanya ennadodo na aboa ma nipadua no enema akoyie ede amawo obi ohonom a ne menses oba etwa ono nso onyem ono nso wonu menopause but menses no emabie P3P no ebeba obi nso de no eba but eba nkete P3P no ebeba kama etima wa wo kurateko eba sa huntumi nwo P3P na nom ebepoa ama menses no ebeba kama ama ne mayina akoyie ede amawo obi nso de eba boom eyiya kese it is akobasa ontumi nko baabi a P3P nom eto betwa menses no ebeba normal ebeba kama ama wonso ya frɛ say obesima ya number ne frɛ ne na doctor eno nkasa number no eye 0248 92 88 me do kai say 3P e wotom ehwehwa ebo ntuto a na wosomu ye se da wo no TV no so no eye saa na tie sisaye bia anim enti ebeta se ya yesi twa eto phone so okodu pharmacy ba bia to bibidura wo se mesrew edura phone so yi eno bi na mepe obeyi bi di amaw ni nyina ne se obekọ na wakọ akonom asma ene eku nipa ehe nipa ewa na dọọso enye weda wo obi di enva wo ne weda se me di weda afa me kakrai ebeboa wo wa no ani subriw ho twetwen wo ye basabasa wanya menopause bema wonso wadru wunyini so a yese papa pause anandropause P3P no ebeboa pa wonfie kwa animu nunum bi bebom abre bia wa ye kama na memory ne so aye sharp je number na me cho ba bia obenya aduro ni bi ato ye fa yenkomo twetwe no ensi number no eye 0248 92 88 24 me love 3P the empene say obeto no wanom kuma say boru akwale na heba dani heba criske heba benya 3P garlic mixture ho fonko abti dra ne di nhwe ni mu wo fa kwadwo heba temale ba bia electromat ne wona UDS nso Charles heba e wo ho Kingswalk Kopsam ena Angel heba so Accra Okanshi Wedema Pharmacy ewo Ashamai Little George and Health Alert Clinic omunyina wo enkran kumase ya baby ya pharmacy shop any baby e to bibidro de obi wanse atwa bar center bowura ho 3P bekonesi ho sede esi TV so apepepe twa okwa na wo de kire wo mo ibi ma wa kokonom fa bi cha wodofo bi obeda wase pa sanse edro no eye edro papa your number no eye 0248 92 88 24 0248 92 88 24 Fred Dr. Cecilia na yenu enim komo emfa 3P garlic mixture ehona opomude ho nsem no enema nyina be koyie ede amaw yankopon ya adom a desene yenu be de hia yankopon ya adom a ye be hia so for mama me that say so for mama na aka ne ye de akire no wo say garlic ya du papa na ewodwa so no me pa chaw eno a ene 3P kokwaje wo de entempa na niama ntimi nkonkan emfa mawo mama do ratrase yi na sabre ya match no ye nyanhye match na se kura na se si 7a match ya ye bebo agro ye nyanhye match na se ye warm up and park ne ho 3 ko betre se ya sha ye 7 to Nkomo ne so ene hwese betimi a ma me pa cha me kwoto ana e ba se ye wo ye me di kan ko ya na nema munya ne de se suban ne bia wa nyi na di ankyere me yegu adwuma ye so a na obebie bia ba e na ma metena no nto nde osori a oyekuani no wokọ obeba na maton ato ho be ma ihu sika ni me de afi no hu se me mfata ene e ma yi de enya asem ketoa me buru bi na bi nso obome ti me de nye me lasbon ena me ne ne kasa anwumre ti ade achi anopa me kwa akoyi sku atale ahye me ben me pia no ato ade bia bomachi pu nti me twa me kobutu wall so na ma ebi won was yaw
no ba pemfo no wapra na no pase metu mani ne mogya de na nya asam ketewa oye operation ena be ma no waye ho ade me ba show dey bi be ma no waye ho ade show dey bi be ma no waye ho ade show dey bi anya me ho ade nenne me ma me o se mo ana e mo ho ko ai me ba yen to ye boase na yen diagnose bibi wa ha wo hia be ma no edi san ya odi kan wo abakan Andrew 1 year de enu 1 year e na wo abakan obo otoso mienu edi san after se wa wo abakan no 2 years 2 years na wo na chi e na afa di otoso ne nso so e no sa na me 2 years formation ni 12222 na se wo de wo afa ho adwene edie ben senkyerani na wohunu ya na eye senkyerani papa enam so ma wo nkura bebrebe de ma braya me pa chow anytime bia na me ne no I say ye nanti a wotimika afi aboa me na me du be si ba na boa me o se wo ma no boa me no ene wo ma me no eye pe pa chow dey bi enti wo mo na ade koma no na eye wo ma me ana me be boa wo se ye be bobra oh na me ko boa ne se ye be bobla na akọ wo ma no na nim se nkwada ebe mu no na mu slow down ne netena wa busu ani be na nani ewo de amoye no eho me pa chow na me ma me nim me papa nso nim na me kan me ma me owo me se bi ne onti ase me ka se me ma me ene me papa o ma amwa me kwan ben so mitimi dwane eba fie me ko sa wale me dwane bebro mprenso na awade na akoye empena twe no sister empena twe what no if you say pa cho 46 aden me dwane wo abakan na wo mfie say na me obe 20 sabre na aye adwuma ben pa cho na me nye adwuma me de na Abraham pese na me hometi o ade ema na ye no enye yenka no kure bi nkire wo mo se wahia beema de bia ma metena se asem ba ko okan me de ne se beema no wahia wanka se wo pe wo ba ena no me so meti ana me kan asem bi se beema hia wa onya hia wo se ya enkomo ani wudi nyina ya akono enye se be wo ma no eti wo kwa na akobolu suwa won se ya sha o 7 ne ya sa de wada ne ponchen bag ya mfunu nyina so asoa to asoa yi me ba cho na me ba fie me ba na waba oba no be kan na me maame ne me papa mu sinya hye enkwala ni ntine makọ mesan aba no na ebisa hye machi se me papa kwadwatwum o hye onu abehu se me nitro emfa nto no so ka me gyaye dadadadadada wane me maame bitimi ba me ba betena fie ba 1 year ba mai beba oba no mu frɛ oba no de chopa ba mu keka de on be kan se kɔ nkwala ni nti kɔna kɔhwɛ nkwala no mekɔ mesan ba no na foforo sa ekuta me magic ya na se wo so wo be kɔ wo be ba na foforo kra wo se me magic da bi anya magic hwe be ba na foforo sa ehye wo anya magic na ye de en because man panyi ti se wo be chan mani na aka chem se wo be kɔ no wo be ba na bi hye wachi a ebi asamu ade ba ya asamu a etete wo ha de ni panti ne ye de yete a na emom nsem ni bi wo ho e ba ya na hyase no ada ye de enko a na ye de ma me pa cho we nyina wo de ye me no me de sese megyan ma betena se megyan ya me betena se me si me hia ne hwe na me pe me nkwa me hia ne hwe 10 years ni on share ne ba bia da enkwala yi gumi so me ya na me hwe wo mu ateti ni mu nsam ese me to nso me ni ahoden me yale enti na me de ba se ommoa na sese omrem na o me hwe nkwala no ne se nkwala no mu ko wo manim ne hwe no ese ayede oba panyi jina sen e ba cho wa mi oba panyi jina sen ankosko wadi mfie sen panyi be nya 20 kasa kese obenya be 26 because edru say o meboa me na ye nhwe nkora no na wo soro aye se ye de adesere kwoto aba anim eno ne wo soro panyi ni wo na ye pese ye hu ntwom unse ho de untimi nka ne kese 26 years sister akora na anko school enti nkora mako nso na wakra wo mo abo abrabo wo bo mo anase mi wizao wo de menu mienu ye ya bad time for ye nya real wo boa nkwada na wa amoa wo mo e kwan bi so ma amoa wo mu mi nwie enti kwan be so na aboa wo mo kire me etimi ahwe bi a me ende wo ye se me gusto a me hye no aw me wura ho
te si adwuma bɛn na oye na wo de bi ba be ma nso de bi asoso na ya hwe aboa se sie ya mete ha die na meto abeko bope mekofa abe wo dema na me de bada abobo ya ne de mbehwe ase amani ti na me fanse me tin ekwa me ho to me no me baaye na nema mu odin ti me san ko garamse ero nso load ko bu gu me na so ene ko twa ne kwa da nan ese me yale busumi bia me ko doctor busumi bia me ko ene ya me to me fanse de nkola ne bedi kakra de ya na me kase me wo dwetire bi da hwa na me poa be ma no waware me te se wawale no ba ne san ko hwera na abrampa din amaye de hwe sister nyina ne sei oba bi to na bra botwene sei ewi akire na wodi watchman wo amunfuom na minnim se amunfuo ye se ya saa na wo kwa no pa ene awia na oba besia boduku gina amunfuom eye hey ya na bi sa bra na ada na sister wo boda man na hey say as wo pamo no ma mema ni timi say nipa life ana nipa abodam o say sister ehwe ne kokko no say asai waye basa wasai kura adan enti wo de okọ ba ko na enye no sister wo mpre wuti ma me na me kan enya mi o kire me ebe be wan yia mitimi mnabi mi yi me dam niema nyina se sa me mpa wadrede wo bibiam se sabai wan yia na be me san bae ebe ya dai san kan me wo ma me na pam wo seko be man mitimi ba mama mo frere sesi a wo beka so ane mi 20 time bia na midwane mitimi firi wo me ba fie bia ba betena 6 months wan yia de yan se be me ya ba se wo be pa chew me ma me be san pia me san de makọ wuram e wona me ntiase me ma me ne me papa o how ni amane no me ma me ne me papa me ka kire o mi dwane bai be me ebo me ma me de me ma doctor na doctor ehwe me di 1 year na me ma me ne me papa edi machi ni ma froka akofu man ho edi akoto da kate hinanim na avia lo sa woti ase na wo hwehwo ya wo behunu omde koto nanim ede asem ne tentam ye anwie ade chen ye san kwa asem no so ansa na be ma ise me metena se na ma me ne papa eja me ho na pa wo san koye be ma nde ntina ya na obo ya o ye ne den wo pe ma asem ene opensa wo fa no wa ehunu ana me kan fiti ase wa anyi suban na dia nchire wo nkura miensa no wa ehunu se opema pensa tamwa me van se ye ba no saa time no mu ena o start eyi ni suban ye di eme ya amumi ani na ho na wo ya wo se wo be wo ni papa ba wiase ni papa benya 20 years atiese mu 25 aba 30 no ena from no mo jam ho a de bia me hia ba ma bi me ne ba ma bi na hia ye me ne ba ma na sister yi kura ba me nim so be kasa wa wo bia mienu de wonso se anya den na nkura maako nso ba ma se me de me moa won fa ho wayi na so ntem de nkura ba wiase wote wone ho ato no oba amre mo mpene maye ni emusa ne questions why na oba wo ma 7 container kakraka we eja container entia ahwe ye kon so de yenso ye wa ha ye ntimi na aban ne nkamre wo so wone ne ka abusuafo Lexta Ghana ene de ya sanitary pad e de abadwa so ema nyina be de adanse ye se ya se de aboa ye papa se ye pene tenten se ye pene ketwa se ye pene ne nkuma na dantamu me se yas aso yasini bi enti mesra wo ye oba unya ehunu ne ekwa fila na eye yas ubetimi abunsa no wanante atumirika hwirihwiri abudambales ya wo honse ekora wani beje fra ye nsesi ye na ye ma obi 0302 235 295 adofonom Royal King Cracker me pa chaw ewie ya wo hwe me bia na komodo na emom sima me hwe show yinwie na mapa bibia di da bi esa na komkro ya ato yem pe King Cracker Royal fo die yi na ti ano yi ba ko mienu to wanum na obehunu se ekom na nkasa no ano adwonti ne se take chalk your hunger aha na wonso wani atimi age eye biscuit ya ede pa wanya bi anwe a de ye ka no wonti ase Kojak farmer yen ene ye de apose papa pa ye de jabidi ahye da ye mpacho wo se no ye ne ye ma na ye fita na atimi
etimi anya ahoden soronko me pa cha fluoride de enso so ho a eboa ama wo si achinam na ye den na wo sen no nso so etimi aye den pa ye o mafo hye nso so a eboa mo wanumu ankasa etimi aye hwam procode ne de wa wani tua free tete wuti ya o ya wate agu so na se wo pese wo ho bai wa me pa cha kojak procode no eno ne edupa odu pharmacy a wo se yenyima wo frɛ yɛn 0531 069945 21st clinic se men kan kyerɛw se sciatica no wonum na etu ase enti sabre a wo hwɛ me a wo teme nkan wo kotofa ade enye wo gye ho anye efiri wo pa chintini na esan ho na fa wo sra ase na ba besi wo na ase ne de kyese ne ama nkoyi a 21st clinic se me ma rehemu se wo to a wonum a omo beboa wo pa me pa chaw ye lab ye twa scan san so ne ye massage machine so a ye de tu yade ase no ye wo bi e wo ho ye wo kuma ase me pa chaw ehwan overseas so mpa e wo ye soro wo pe wo bo ase council quarters ne ye wo nkran so domi market sunya ne nkransa tachiman ye wo ho 0249 311 311 grow fine so obemo wanyini fine eti wotamen kasa abre me paacha woda wontimi nna de bia woda wotenkura obi aso nka so oba be ye obone wontimi nna eye grow fine me paacha wanum ato wontimi ndidi eye grow fine me paacha wo hwa wo widie mpompota abobɔ wa me say eye grow fine anunsuo na de yede ya ga na koko ene ya hyeda ye dupa grow fine me kai wo say digital herbal center na di grow fine abedwa so frɛ yɛn 0244 596532 Kingdom Herbal Center se men kan che o se garlic ye dro nwanwaso no wonom ediaba tetene de na ye obetasi o na se de ye de ne pills nso aba be ka ho a me pa cha o memene a wonte garlic pampan no kra se stress na ache wo se wanya mogabro so stroke tata o akoma na ebo periperi me pa cha nya Kingdom garlic mixture ne bitters no ebi bibia nso betuni a ye fine Kingdom ginseng power capsules so oboa mema ama wono ya ya omo ya omo hunu ni omo ye na etu ase wo hye jesi na agba adabridwa amepacho obefiri wo tremendous de eye capsules ya ema enom de atu odepu ane nkabone nyina asekeka ni nyina ebefiri wo ama ahoto aba frɛ yɛn 0597 298 855 sompa chede medofo ye ba bedi bronyan mepacho ntena wo fie na wo nko awo ntena wo comfort zone na wani nye mepacho bronya kai se nkrofo bi wo ho a sebi omunni ni daso obi age wo a wo hwami me pa cha wonu mu bedidi me pa cha wonu so be sha atade wonu mbeka oma no kakra na omani age sa afia kwa apura ba beto wonu mu a me pa cha wadawro ma je wo keka ho ye bibi de senti na so mpa ye fra wo se beka ye ho de na wo se ye anwa se ye mo se ye atade se ye mpaboa mesrew eye sikampo a ye wo number bi wo ha ye de ma wo na wodi atoso ne ade aboa akunafo ene sebi wonu mu a woni na woni agya me pa cha onyanka nso so bedidi bi fra yen ana tahomai na usika no fesiso ne yebefrɛ wo adawase kwan soronko so a wonso behu sɛ wabɛka kuo ne ho pa 0598 559 802 me pa cha edi eda so yɛ Terra One Media na sɛ Blessed Foster me pa cha omanya be ma na mayen na yemisa no sese nkura maako 7 no ye de omo fa he na dawro ma de no wo ye de aboa yen enu nti na ye atwa nti mesra mo nya sa adwuma ne ma ye ntentem na adaje ni poso adofonom gino pepper and onion no sei na ti o de bia ye de kirewo ya so ahwe ne yenim ne ewom he won kwan be ye de ofro ye nso to beti apo jollof no ebe ye international na age watumu a me pa cha eye gino pepper and onion mix ya ba we na ehu hia so obetama yo ama mfifira atew tigum na kanum dia wo ye bia aso ani a ene sa Kengen Energy drinking water wo pensu krogen anom ensu a ebebo apomudin a ene eye Kengen for dia alkaline no ahyemu se etwom wunya wo dia mepa acha wo dia wo ye bia no se ye yiyo se ye party se ye ayefro se ye den ma Kengen enye nsu a wo serve no wo ase Brema UGC Tafu New Road ne wo Abawa Road Junction wa afre yen 0241 449191 RSYD no VG Studio semen kanchira o sesi ye say
enamafo podcast ya ye sinitwa ye twa yi ena de ha ho nkonko frudua nkotento wo de bre studio ho wono mo ankasa be hyeda pa baabi papa mo wagina na watwa sini no sene yese na fata ne ba bonten obi abeka se wadwuma no atumi aso anipa picture na wutwa na photoshoot wa be ya ye bi me pa cha onkran ye wo malama base off first Kokroko Street Freyen 0574 715 778 Chocho Herbal Industries yete wono mo so ana ya sorry bronya we dia mesra mo obi nkancha wo say your skin is skinning ne say anti Chocho Herbal soap no pebi na federal ne beyi nsan abone nyina de free ni padua nani sanso so na Chocho Herbal cream nso ewo ho a eboa etu yade nyina de free ni padua no ehwo na san boni padua ne ho ban de amount Chocho Royal Gel me pa cho obi wo ho a ne honam ye ne hene ankasa odware wi a ne ho keka no woje ne ho a enje eye Chocho Royal Gel and American for the amount Chocho hand and foot cream nso so ewo ho me pa cho wonantiri nyina paapai wonsem wa ye say bare uchi obi kura no odwane eye Chocho hand and foot cream Chocho skin toner enso boama skin na bright ankasa enso enkonkopɔ Chocho hair product enso wo ho wutinwi bebu kon sanso na Chocho balm enso bo atu honam ya ho nyina de afiro me pa cho Chocho Industries yen ne de product nyina ba dwa so kumase ba bia be fa eto nuro benya bi frɛ yen na open no dodo atu no yen so yen hwemo a 0504 5555 na se 5 for mako 435 na se won set mi aka wono mo be menti enya na abrampa Calvin mesra mun ka mo ho na o ye den wenya no be man ankasa number we wuni be man number ba cho de bi wo fa mo na ya na boa me mame o ya no wa pe be man number no de ama me ya Grace mesra mun fanto me so na me kan se min che sister yi Debi o na bema na woni na wo nkwara 7 na wo di wani di wo pambro eye wa yaka de no wonni ne number mama mpacho na me woni number no wasesa no se minya ne number na me frɛ no ba ku mienu a no wasesa no sa no oye na so no di hide and seek ya na nti na me woni number be 1 month kra ni na me frɛ no me ba ma ba ku no okɔ school no okɔ yale nti me frɛ no kra sa atam no mu ana osan sesa ne sim nti ya no fa mu ana ya na boa me o twasem ne fofra na ofa amu akọ na akọje na eni pe sia ne busuefo wa abrabomu wo fa amu aye hwan me pa acho ye ko o mu fie na ne yete ye ko o fuman no o mu fie na ne yete wo fuman na de se wo fa amu ne ye mu fie wura na wone onipa no mo ayonko fa bi wukuni me pa acho an eni ye ne ngodi nkomo e ne de asem no ko fa amu aka bia eja mu ama han Ejamu amepacho ma ha. Yeah, mami. Miwura amepacho ye fra me Nana Yaa Serwaa me ye adwuma o Sompa TV so. Okay. Ewiei wada Roma o de hye me nka bi nhye kura. Ena sister Dora Twum. Edi mirika ba beto aye di ni suo pan nya agro se wakohye abe mabone ya odwomo. One na wo nkora mako nso. Na nso no chesep to say be ma no minim sa sister ya dane Jerry na be ma na dane Tom o se hwan na dane Tom na hwan na dane Jerry o hide and seek nko a na wono mu di wada Roma ye bisa mu no na oba yi kire mu a wo na wonim eye Brian wa ye kana semi wada Roma mu abe na betimi di aboa ye fa sa asemi ho. Okay, asam ni de ni na da mani na be ma no da kure o hia asotwe pa o mama me tete pa na de tense se sia kasa no boy ni number no bi boy ni number bi menya mamu hello Mi tie o pa number de me for so nya mamu na ono me wa hu o twa be eti bia wo ma de fie no na bia 89 na fe na wa ba fie Get number no you number mamu Mesra ne pema ye na ya odwomo wanya oba afoforo bi ana ya tese ase wa ye we o bia we nya ba bia na nsen no na me ka kere se aware sem no meka o mabum ana
oh bad de nya ho tiase ama be man so nya ho tiase wudi na sa o ka wo bom e be wie na eye ne ye fra kuntunkuni abai oh dabi wudi me kama obi anya ho tiase adam ka se be man se fat wa ya de bia ma aso bi onwa sifie ama be man ato fie ni dia one pata ba no 10 million because adam kika so one pata ba 10 million the 10 million no so whatever bad ne whatever china say aso dumu wo hoyi wo fa na se wo kire mu a sister ya wote manimu a me ka na asemi woni ya no wono masifie wo mu sifie bi wo zongo na be man ato wa man ka pre tim ka be se wa man ka pre kwa no wo de 10 million ya jomo wase ya ma posifo wo che no yo ni de o ni pa boni ni wo ni pa boni na sifie mo atu na wiase obetimi ko hia ne busuefo sei we a chensa woni tanka anya akrahye anya accident yo okay mo peso a hello eja de ma nenye mo number no Kelvin je na pe number ne ma ye na enu na hia ye because na me nim the gravity of the case asem ni say na mudro sitie e man so na chi no wasa akoboa na mama si dan wie ye no wada ne tom na wada ne jerry na mudi hide and seek Mr. Champon ene o mama si esan de biaba ye de ba enim sa wo ho beka bi nana ya medase asem we say pa send esitiam senka ye fan of foolish case in the sense say oba tan ya sabi wa wo ba ma mini papa mu de sister ye abawi ase watu anamon ba ko ankoye ama no wotimi ko na wadwane aba na mo kaniti ahyem na ne sebesebio eye jimi ana say eye de be ya be ma ne be pache wa wo muntimi nsechire no enka say wo penede ene eye ne ho ade dabi wo mun kan sa na ya wo na tiko na wasa akọ oba no na o efense obi kan say magician na ebetim na chi na wo de amanfo twa papers photocopy no de wo twa ma photocopy wo dwan be bru empre enum nyina papa yi ni maami entimi anka say abrante ne nye ayeye and say for ya de bre ye mpo bia no wo mu pushi all because enne awofo ni be emperor responsibility wo mu emperor responsibility wo be tra wo mu enche na ama wo mu abon wo akwa bi so no da bi wono a suku a mo amfa na anko wansua adwuma awo ya awo the first one enya 26 years be ma no behwe wan enti mpese mbusa ne se ne ma no mpanimfo no enan ya sese no de wo mo anyini enketo amiensa no wo mo gigira sen ne ma no school ben na wo mo akọ se body kwa na be wi se obepanise wo mo ana because how ma me no wo papa e pushi wa na mafo de nke France enkamoni ate enye bagimi bre enti say you run for your life na say bi bagimi bre no kran say wuni ni wo se ne aso onsa de wo ko wuni mhwe sata wunya di kan chima ba ko ane de wo ko ba ene de we wa na wote ho dwane ba wodwa na hwete ne ma ne ka wo say after when mu nyina chikra wasa atone efie o mo asie no wa kan ya wo mo sa tra asan aware ye oba no aprin so look at this woni na won so wan hwe efese enkoda no wa mo akwan bia so wa to no fiase bu kwasea obi aba be di asem a wo sa akọ abraya ye nyo ho ade na wo de wo wiase ya ba no wo be di bobo ya wo be ja nkrofo antina after se wo say nyini ne wo fam nyina so no wo sa prince akọ na tra na wo hyebre ehye say ne na ma wo 12 asuafo chese we need to reason what you say and people know who ya obi ehwe wo esua enti reason wakọ ade na anye yie wo bu kwasia wato ne fie na we ko bi anware o enti we nye ntokwa bia say wo sa ne me asa trase ebiem we ya aware wo sa nya ho ade enye aware so enti guess na ya wo mo aba no enso mu sue nyansa no mu say abrabo no enye say ya ebia na say wo se wo bu ni ahode enti o ma me ensa no ene obi hwe obi ba and will be running for the life. Enti o ma me ensa se na wo mo ye enketo ano. Why na ebe hwe wo mo. Be me wo nya na dwene. Wo ko abeso a wo ba anadwo no nkono.
Now obetu na te Bema no bad than a picture by. If some who bear man send you city. Sister, if soon I will soon dear. We run out better na near your sekoto moja. In the sense, say, I didn't know when you now call. Who Ghana flag in Calvin, what the picture and a bear man photo, what the Siana. And Nana bear macro. Nana, maybe some may come be say near Edron. And Kolana bear me and Sansa a day. Warm and 9 warm and so school, so school near the idea. Bear why not you say warm one? And you know. One musiba na one pen friend say bibi enyo there papa ne o se pe bibi ka kire no wontimi ne oba metena na mo nsifie na wonko a wonhwiri nkoton fie na oba enimu me ese metena na ya wo kari na ba ma ne photo na da so ade odi hine wo kro ben so won hye no odi twa keke wonye wonye wo di ano ma me wodi hine wo hefa pa cho woni hine na se watwa akwa abanfo yi won hye no keke wusi wo hine na wontimi take responsibility hey nana ya etesen kan munsura asemo esen kan sisei wo se ne nanka enema esi kro no esen kan ono ankasa no otu no ho nanso minim adekodie nti odo sonku bia owo ma abrante yi a wodi na chia ma sebe waji ne hyebre edi a hyeboto mu odo elastic pa elastic edebe odo ennemre odo no e wo hefa edebe odo enti odo nti se wo tase ema yeku enkwade yodo wo be wiase wonti ahwe omo ama omo anya de ye che so ha omo wa ha omo eno ane sebe so ambone ye nkwani ne na mo basa na mani aje o bag so enti no sister ndo why mistake de better brand ya no man no ase onya brand man no ese ye de fa emra kwa so because wo bo no abrani sun wanya de tirimu eden papa na wanya na dwe so se wagya wo nkwa na bo no so ai once I met awade asabre ya wonya ne ho ade asene say enti man na ye oye fiera no so wodi ase wakọ mo no onyai wonko obi amu because sister yi esa akokora ewo na obewo enti nana ya abran man de ye ntu yensa ne yemfrɛ so one my kwam be ye nam so ye benya ne we kura de what's up post for na abrampa because they say in Tom and Jerry na odi no wo fa ha no de asi ya no osesa ne number cheso wa ye na adwene say nkran so no won hwebi wushi ano awo pa chan hey no awo say na wa wo mienu na abrampa bremwe sani awon say nyina si wa funu ndi emsa asemi abo opusa ebi e kwa di biba nana ya edi nkan ye be che ye tiefo ne ahwefo on se awurabai na busuafo na amoa no ne maame ne papa amoa no ekwan bi so de ntime ka na sa ne se nana ya enipa nkwa firi wonsa etise kosua ehwefo mo ntime nsesa biem akoda yakọ baako mienu wo hunu se wo wuo wo ho timi nko biem okọ mienu owu mienu no wo san ba se wo nko biem ena o ma ai san akọ fati ko shem enkola ni nti na nkura ni nti obi abaware oba nana ya me se ya na ye di ade pa na awofo ni bi je ewo mo ma ho se de obeto aduane ya na wo be ma akoda bi adi na na omo na nso be di binti won kọ na wo papa hwe omo nyeza na se mi ese adane 7 akoye 7 nana ya enti ye be sere awofo na na awie wo mu tie ye no awade ye mfa nko heaven awade obian kan wo tworo num se wanware abekọbọ nsam jem oba na oba bema oba na bema kwa awade bi ana mpratwen bi ese nkura savior right enu ne ye ka ho asemi na so wo se be fie se mama me kwa na papa me kwa enye oba mo fa ni je enye no fe so enso de ne nkwa ba na ye nyai se kone nkoda ni nti sa tete adwene nkwase adwene no eni obiemo akoda no okọ na wade na ne mpratwen no mpratwen nkoda nso se wodi bi ko bo blaster ana wo ko bo chess se jesa se chess so se de omusi bo ball yi te se aso awie kura ye nya team player ben ye de ne kwa akohyem
player bay nana ya player bay ye na free say di ye kuku la free won ye je ne ba ko she ho ne bay ba ko na tie yi so ni ball ba oni ball nsere number 3 asemu ni what mase enti yan kan kira wofo ni bi se niema bi wo hono mo a omunya sanso so kankan esoso so anwuhia sebe tete adwene no binom no ene ye mfa nwade akodai wo ko twe sampren no 20 years o na dan adwene ye de wale ana ye de twempra kora ebo ye ho ba die no onim dem ye hia na bonten ana one na ka je fried rice mana amani di chese no a eso de indomie ene de indomie na ba ya mama na asa no mo ko de yewu chese ode ne hunyina che no no oda wa kure sim indomie say kinken na ya 20 years ade na eya wakwa wonu se wanhwe obi na ya na semba ko kan ya me ya ne maame mutimi so sansensem be me ya bu na de hu pa wo mu a akodai no okansi na wa ma na nwentia wonyem na be me ya timi de toa dimoja tu no oton senti bia ba toa bi krobu toa hwe ne mfi mu a na moje tu no e moja ni nyina ati no oso ko ye case ne mpanifo bi se onhwe no ko hospital na ansa ana na ya wokoi okoi no mo ye se o mo hwe na se toa de boy ne bia kokam ana ya onu ani nua bema and discover no emo de court achiman say na busua no nti sabi nipa nim eno na ne nua no bema no ba so oba ba ye fight oba na bema de ho akawura na ya yenka ma nipa bi nti ase awura isu ko procession chesem se procession no se sa de na abaga nipa ni abre nipa probit na wade atete ni jam wonim se na esi fa hyehye no wa pra police ni jamian wo se kwai na wade de sa no sa de we yo se mpanyifo timi sore e de omo na esi fom na ya awura ya timi abegwa to procession enam so mu nyina wo krom honti na papa ye bia ba na mo ba mo ba wense free krom o committee mpanifo jese obi aba se mami asem mami kom na media no me ne bonkomo chefa obi ambasa asam no de krat ne ye ne nye etu anya nkwase ade na wo ye na we try the torch no we try the torch no de kakra ne nsem case da dia rebeka bia nyansa bia nim na sabi bema pani atitei eya wo mfo nyina da TV so sabi minima kunyakura wudie so minima kunyakura wudie oba ya afa no to zina me hwa kunyakura wudi si atwura guase a so sa papa wo da TV so sa akunya be na di no fuman ho sadio fuma fu etie nyina papa mo hwe ne yie maye ye hwe ne denden enkodan so mpratwum enkodan so no waja na bo mami so na ya ubusa mami asem bi na me ya no hunu de oso kan bi asoso na ya san kodai wa hawo mu ana se waboa wo mu enkodai twomba bi o omu ba bi na pania wo da TV so a wa ha henche enye be da kon gold medal ani bi bo abeti he kura wa frane kura o captain bandi no dia boye o pani wa wuma kuma konso woni awura impratwi mu so na sabi wunua ba ma kasa ye wa kokoduro ti na ya wo de yenyu wa kokoduro ti pani yu de ma me kasa che pani yo da TV sui se ne nua ba ana obi fa na na se no wo fa ase ana obi na wo nso ya nya no ho ade eburo wo mu a se de wasi atutuntu mai na ya se de kratie ye tie atutuntu mai akobeti ase ana na anti kobeti ase edu baby a sabi de yewa enya udemfa nya unua sese wo mama mi ababere tenase na wo mana babere wo memo wato ne nkra na ya wo mana babere wo chese wo hwe mama a obeka chese ebiam so anya be se 50 years cry ko etan amema ni bi sabi se crazy adwene ena de omu kiri mo se de adwene na de mana ni e de omu hyebire nyina hyehye wo nu atua so no tutu fo no de akyem chese wo hwe to on baby a wo na sabi bema otisei adwen papa be na oditirim bema wei adwen papa be na oditirim wutime bo wo ba se de wo pe na ya de atwa me nsurum mami bae no okan beta ha wantimi amoso sepani a ye frɛ ni ba white mu sabi wanya bibia mo asanke nya mo no krono eye jimedwene na wo pedi to sabi eno na me ka mento sabi ba kokra eti wanwene nkoda no wo de mami ana ne na nya eti wo ma no wanwene wo mo ho
enkranso ediadia na na yediadia ti boni benkuana wode beyewu eya betima to fie no edi sika no wonum uti wura mu twabe na wura nkomodie mu no na na ya nam se to bem awura itu na branche twa benyina wo so na yedankage ya ka dankage oni ma ne ko omu suansa no papa ni twani no na wo tete soa ekohwegu ankromo ba bia ye no apetese no na nipa de ne ho akwoto nsohwe mu akoda baya wasi so akwa ne eyi wo kwaye eya tese ego warning and one straight diwati esefu wu hia dua ebi shogu hunti ni nyina be me wa anwene ho wo fuma wo ze friends ai pa cho de ya adwumo wo he ya adwumo a wo fuman no wo he kirem na de wonim no wo road na wo ya adwumo na wo ti de ma da ena wo firi ada ebetena asue so eho na abeball store ni hu no eho na wo ena wo firi wo akwatena wo fuman se fuman na wo ya adwumo a wo fuman wo guy name bi agbayeye ya adwumo no asese mi hwehwe no agbayeye sa no twiregu ne ba na nim na wo ekere sen wo yedi eni oye kroboni na krobo preko ba bia wo cross aba besie okay ba bia preko wo cross aba besie he ya adwumo he ye ka bibia kyerɛw ye no sebi ye mfani ha nkɔ application makrom sebi wani soso ansoso nsira application ma ade papa ye na tan mom tie na mom kantere no so mo afomu twa ba nei mo sitere ne kaje fumai empanifo onya mo sitere brantie yi tese nyambre sam no wadie se fia wo no obasie wo de mesi wo ba ni subanye enkoda no wanye wo ma no ho na no obatna mfie bese aduonu eko wantimi anya ne ho de asitsisam ene aponi tese pesa minkuminya wonko wo yiyonti rekwaya wo de abreba ya faso awrai pebibia ma ne medi eti abobo yam ekofa be abobo ya koyi na hwe na ya okofa kon ya de ni ti ya de aba ene nyina nso ho wakofa ya de asandi wakọ galamsa se ekopa bibia bra ne medi eno so a load osadi a okay na ya nenim akodwiragu ne nanso ameno so akonya ya de wọ ne nan na sebe bema ya adwomo ya ofuman eya wo tuobodom ro obu awura ya na se o prese oba beku no na ya memma bi nsu anyansa ho na sabia nei ana ofiri se no ano no enei ana ofiri se no ano no se ba bi wodro keka ko ni mpani mfiem na peku ba bi no me say nana abrampa nana ya me say Dr. Mensa ho ena wo nam a obehu se panyin bi kura zip and de bi na wo ka sameka ubehu se wona no akwan mu na zip kura na papa akokura o eya nko so otifie na nana mo hwe no wo share us yes zip no kura no nyina tutu wontimi mo enti se ya na wo ba ba ya ba bo akokura na ebedu Father's Day ye de e che ekolake ma bekwa akoma no se wonyi mfa nkata na adwene so nana ya hwe eduru be ya cha ni ye bekwa akoma na se na wan hye che se me he cha na mo che ni che no oh nana ya etimi de me nana ya se ye ka sie no pani ai what's your friends ekra ya dwomo onya cha ya fosu bantesa abusa nana ya wote se ya fosu bantesa edu ba bia nsemu no na mo di se nipa ni bidi nana ya so se da bia no kure nana ya wontesa mi se mintesa so ya obi o fi bia ntesa genfo na ntesa enti so kofa kwa kubisa na anu no minim die kwakufo da ase why minim se bia kwa kuno ono na betima ye ya de dwomo hayai ogu ya nimu ase na wakofa Kelvin ima Kelvin na sankra mi dini bread ma bra Kevin Kobe hey na mi Kevin from mehu mo so no he na ya Kevin from mehu mo no ma mi bi by office wo ana se ne ba de Kevin na wo say wuri say bench ne hey me ba ni nyenye na se na we tenam so wo che wo no ena na Abrampa ba ma so ani din e de bebre no eno nso so flag ne red band enti na ya fa di hu fa mesrawo be ma ne die de bebre a o ha na ya ubusa na se me duru ba bia ho me ka ketua bi na yemfansi na yento na ya hwe so ukọ na flag no ehu papa dwane jo kra so dwane na fe o ma mo se kọ no na nse se o san de wani tirem na o ma me aya ne honam
wona woni mu jara wonim se ne esi fa so e na afede na ya wuchimi tu mirika se 10 years ni na afede me mabiem wankofa bibia do ani kire mu abofo fam wo ekopa ba bi tena haidan eno de agi na afede ba wutirim satema papa ni di nkwase asem we nyina na wo se ana na nko opa ba bi fa o dwane kro na ya ho no se ko dwane kro so an ajimi na ba ho so wanye ni yie ye beka no kra kire wo wona sabe boso me nkro na da yam sa ma ko nsu ko na ba ko anye ye na ni rutim a kasabre oboa wo mana na wa ha wo ene ya wo ti ase kra na nkra yi ti so yi eduru ba bia ye hwe ne ma ye na ya me da se abusuafo wonim se Sompa Nkomo de de bia opportunity da ha me pa mo cha chance bi da ha wonim obi a ono anka se na wig ya be so ye oba na se be ma wig ya short to abe styles yi wonim ye me pa cha Linko Wigs and Beautician wonomo na eto nsa e de ape obi a wonim adwuma ankasa we adwuma wura no oni ho enti wo ba no woni ye ba beje adwuma na ankasa hyada e de asi wusere so se di dwuma ni nyina me pa cha na front abaye me tare ya ade a wa wuji hudi se wonim ye se bibi de pizzy cat ai me se anya pussy cat you there be ye pizzy cat na afen so etirebo hair braids cornrow nom ne ade wonim ye makeup ne na sefo nkotete ne ama mbo obi anim we professionally no wuji hudi se ya ade a wonim ye me pa cha wo ene Breman UGC na Linko Wigs and Beautician for no wonom abie wonom aso ye Asabre Junction hono a me pa cha wo wonom beje wo fel so na adwuma no wakwa akọbọ ede ama omo apesika puduo pa ede ahyawata so me pa cha wo me ya adwen a fra homa yi because na Ghana ha adwuma ye ehu adwuma ho nsensem no ehu ayedin ye pa fra homa yi sesi ye na ne mpanyifo entwetwe nkomo 0536 07 05 57 ana say 0541 534328 Misrao tutumrika na adwuma ho na pa cancer mixture na say wodwa so a elbow arthritis me pa cha ya say arthritis ne bia ba betena so a ya de bone papa ebedi wuntini mu dwuma wodwonku na ye mre wokotokora enye wo faade enye de bia na atogu so wo so anya abrewa na akokora bia wabo me pa cha eduro ni din na me bo a kire wo no ba bi etonu otunu bowura ho wo se ye ma wo cancer mixture no bi na won so enonom na hwede nyame ebe me pa cha eduro papa say no hunu set trust in Jehovah Clinic wonom ewotakwa wonom na de eduro papa say abadwa so semenka nkyerɛw na ntempa akokwaje wo de atonso agogudwom ho ginya ase kwan ne so Davidas Deco wonom ton bi takwa enso so ebi wo ho ma memfa ahoma yi ma wo na cancer mixture ya abaye ayenom eje ye ho de afri arthritis nsɛm no wonso so bomode age wo de 0244 871 862 abusuafo me maami ohinini me pacha onim say women of faith ye tenase de bia empire ne ye de ye ebo na me kai wo say a free 22nd November and date ye saying and 26 na say ye ginamu ano no enti mesra ye empire ba ye ginamu wo TikTok wa me pacha o manyina yaka ye ho abom anopa no nsia ne ate asim wo de ohinini ni page no kwoso a ye bompa ya free no nu nkopem anopa no nsia na ese ye de akogu na 29th yi de na eche say week ya o maame na eche say week ya me se champon week ya ne ye nyina ye ehiem e cultural center na ye de mpai bo chenchirenche ya me ne wo kasa kukudam wa ba sie no wan ko bia wa ye ho buhia wa pe communion wine na pe communion brodo communion pan no ni bi me pa cha ye ko nyina fasting so ediso enti wa ma bia me pa cha wa ye ho odifo pa be free nkran ba Apostle General Moses o say be free techiman aba sanso na anyomtofo ne de Trinity Presby Hall Minister Audrey ba Minister Ibija ye ne nyina wo Sompa Minister de Parut ono so e ba begina mutifie den e na wo twen ye fa ho bra be bom Joy Cam Roofing Company Limited semen kan che o se nyame bibi wo soro enti bomode ama ne nsanka ne nyina eye dan papa na wakukura si ho no be pa cha onchansi eguso enu egu ase no se nya Joy Cam fo na be ye ya enko ba bia frɛ wono mo na wono mo emwa o me pa cha Kumase ha de sokoba
pam ye ni post station na di anim hwefra yen 0540 126 816 me say enye gino a enha wo ho enie taste wo mu sa wo ye nkwan sa wo ye froye sa wo ye jollof eye gino pepper and onion mix jodie na bibia ntumi nya kama medima for herbal hospital se menkai wo say yade ni nyina ye the time o to so ne to ase say kran e de afri ni padua ni mu me pa cho say ye stroke diabetes adanse ankrofo di no mesrew ko doctor time da so ho na omo a enkran ye opoko asem ayira kuma se ye wabu akwa agogo fra ye nsesi ye na ne ye ni nkomo 0244 774 282 3p me pa cha garlic mixture na ewo dwaso me pa cha okese amroso mo gentimi ne afurusa ne ye obu nsa niama eha wan kasa waya ase anwo a na chese e ba emaye say asthma me pa cha stroke 3p garlic mixture piwak natural health ede abedwaso no eno ne uhia baby etonro na yetunro nyina ebi wo hofra yen 0248928824 Lawson Herbal Center Dr. Lawson akwaba net saying se de Lawson nupane de chese monne ya na enum wan ye sori eno na ama ya yesedade a ya de adwuma na boso doctor boyen komo enetu yemfo yo papa mo ene ejuma anawia enumrei na yama Sompa TV ahwefo nyina mo ene hwe Pepa cho so mic ne maye you be that saying yama Sompa TV ahwefo nyina mo ene hwe wono metenka on radio Sompa 93.1 megahertz mo ene tie amanim sam e be te yankopon de odi abedru ni o oma yankwa ene apomodin ene ahoden ya no wadana se na wakai say wapomodin eye utumi wapomodin e wahunya ne santi didie me pa wo chew didie ne santi numiye me pa wo chew eya numiye ne krakra mu no eya dayiye na watumi ade nkwa men apomodin ane ahoden mu Lawson Herbal Center ye no de mo amunim mo de ho danse ache mako miensa ene wadwa so na doctor say ye ni pay nye da bia ni betimi anu madro da bi anya da bia na banu madro ye nye ne saa abafu ni padua no ne santi mo aduane me pa wo chow anya wadro na wadro anya waduane. Let your food be your medicine and your medicine be your food. De wudi akoni padua mu no odafo efani agro na yade ya wade o ya opomoden fashion sawate enchine enuane esichire nuane emroso anaju edidie emo ni padua no yesremo ya yentenetene ya pomu me yonko doctor bi okonfo no Dr. Nicholas awia mechiao me ko no nchen na edin komo no sagri sadie nansen hypertension mojabro so yade ene diabetes asiche yade no edoso no ya we so cheche ko bia kan wasere ye nim Ghana frontier na setie na munju yesa wane na yede ato onom odofo mesrew mojabro so yade no ena se Ghana fo agye atum manu madro no mofo madro no mramie mesrew odofo wapomoden no mesre eye utumi wapomoden wahunya okoyepo na da asen ne yade ebe ha wadwene enkwada ofie o ma meti ase mpo gyakranya mfiremu na wokoda ne ato no hwan na ahwekire ne santi ebe ya ma atosode ene nuaba enoso waduane diemu ebeboa eya terekire wapomu de twato adawadawa wodi bi yankwan kran da ben ayoyo wodi bi yanhwe kubanwa yanhwe agenwo garlic wodi bi ya bomu ne nkwan de prekasa de yankwan enough of the artificial additives no and how den and am na fe ye di pizza ma prekasa enoso nkwan emu na mwa ma jenen trim ya chikon so an so anwom ya chi fa woni guso ko bi kakre bototo de ato nchen body apesie anu ya pomoden nkwan no nya spaghetti anya noodles no anya pizza nya fast food no didiye na ya de enchire ho fa free ho ye be didi ne ebe no mo de a
yan twede die mu yade yan twa onu mu yade edre boban amani padua na esi yade kwan na bia ntini mu nane anwa srade anya free ho no makoma boye tote jo pressure nkoso no aya mane memadru Lawson Herbal Mixture Lawson Herbal Mixture Lawson Herbal Mixture Lawson Herbal Mixture for men twen yade wo didi die misraw ya num bi watena mu waw ya nhwe nya ye die no aye one way aso balance be no a fufuo anya no a abetie de huo mutuo bayira pesie ningina ye starchy misraw ya num Lawson Herbal Mixture na emwo pomodin no na enwie peye ya nhwe ne nso anya no nko a nipa brand sare wanya ya eja ho adwuma awia so adwuma de achin enso ni o obakahro nkwan mu ma na onta be mesraw wo ya awia so adwuma uduru fi a wa bibia awia so na be kokete so no ya nom Lawson Herbal Mixture bi motimi adayiye ade be chino no nya hoden ma pare kwoto adwuma die so ya nhye ne nso nya no nko a ye ko amagana entontom ne ediese malaria hayo ya drenogatis the domon teneso dan tuntum na etimbo ho mafin tuntum ka ho watin chechere intem abona ka na yade na ba na drono aye Lawson Herbal Mixture ya nhyenenso o enfie edumiru konkon ade a o yo ba utumi numbi o ya bema utumi so anomadroi bi ya nhyenenso honam yaw general body pains abekwa Lawson Herbal Mixture oba obeye chima na wonti yaw na mpa wo chaw on twere wo se ensu monsa no a eya nom Lawson Herbal Mixture na eba na frefra eba je oso ahomai so 0242 133 577 0242 133 577 0242 133 577 0242 133 577 0242 133 577 and 0248 61 99 99 0248 61 99 99 0248 61 99 99 no what in tremu bia about Lawson Herbal Mixture so simani akaidie ame ne uni common for Lawson loke horofo awade ene pi na nyinya awade pi agigya ene chene awade mu adentia ene mo sama nkoyi a awade asomdwe ni mu oba bema na ba wo de semu yi hu ano na pimpini wo chinya wawo sebeni omanye wane mo infection how wa bompanie wa shefidie mu wanu mu nro enwuska sa hodo enso still ehwa ekwa na ide na asane aba ye wadro ne ye wadro o pedre wo din na wa dance na how bia ne no machi a Lawson Loke Lawson Loke Lawson Loke Lawson Loke Lawson Loke Mixture ani wadro ne din edo we nti na Ghana ma gina mema na mu ato Dr. Lawson din the virgin doctor no the virgin doctor ba o ma sembe koyie da bia meka o e ka so ba enye weave on enye acrylic enye tonguing eye sabio moni mu awanamu e ka ho bi na ma yo ba moni obesima no ne santi pampan boni aba ho ya na ensu egu ya na wase ekekaw woni be mehia na onte de sabio ya onkwan moja kra de etua ni nyina to betwa Loke Mixture nto me ensa pe obedi mu adanse na be ma utie me na wo hwe me na nyoma nyo be me kakra ehi efo de akanie me sraw infection such an bi na wo hu no be wa mu ase no na bibi fita bi bibi yellowish bi akekekam be pa wo chaw nom Lawson Loke na nyina enfi honko na hoto emani paduamu ya na hono kekaw na mu no fenfem mu hyehyɛ twea ase hono nyina yɛ ohene bala kafra infection no and ha wo free na kroi nyina to betwa say bacteria aye fungi aye yeast ebe correctia Loke Mixture 0242 133 577 0242 133
577 and 0248 61 99 99 0248 61 99 99 0248 61 99 99 what in chiremu bi aba pamawie se ba kwa kai de e local mixture bema ya fonum delay man capsules no bema a healthy prostate makes a complete man bema oti apono the prostate wa kura no the site ogun so won chim ya ebi enkam ya onti ya okọ ba ne nchen ya onya abotane adaje ya adwuma ne ye mani sipi bema mema sembe gina brane ne be koyi a lost delay man capsules for local ya unsuo na efanom bema o enfie du nwọchi 18 na konkon ade a wotumi ne madroi bi na bi to adru bi abodin na on sanka kwada so yanko Lawson Enterprise and it DVD de hwanemu na kwachi bi ho atonsu yanko Careflow Pharmacy e bi to adru bia no o che wodie 0242 133 577 and 0248 619 999 Obapa emuna asia no said oni mun still ada so in kind de be ko so ena annom e da se yenso ye da se papa doctor ye da se obaye adofo no mutini nyina o Dr. Lawson nyenne kokko J Lawson delay wo hwe na eniama nkoye mfa ma oye be ma mesra adabrijo no sese yase ye mpebiom enti bomoden a memedro je wo de sanso so na Lawson herbal no so mepachaw for general well-being wo hwe na immunity wuta yare a mesra je wo de ententem na bibia entumi enkoye emfa emma abusuafo ene yakun pa ye trimu no eniama ni bia ma bi fam obro machia mema sese national anthem weda Ghana ha mishia be ma bi de bia mema no de be hia wo mo na ye nsoso ya na ye tirim po enesen ye hia wo mo na ye wugum ana bosha na mema no hye yen no ya na esoso dodo emre pem no mi ba be bie phone line de atum na wabam Bema ne de sese no wadane minim ye Jerry no wadane tomwa numbers ni nyina ye nya no na emom ni mfonyi ene ye bekoso an ye de ahwehwe na pa nyansasem bi aka kire no wo so wompene de a ene na one mmra no akwa ye twema mentwe wo eho ene adofo no bi edi wono mo birthdays inti yen wishi omo happy birthday na bibia entimi enye kama oba ya fato so na yen wishi omo Yo abrantie Alexis appear ene odino awoda we every Veronica ya wo 21st clinic won ya 21st clinic okay we go also branch me shanso am sane maame Veronica ena always ne ba kono akono yi happy birthday maame kasa wasinya minsha ne bai wanya ne kese na wonyini emfiri adomu emfa enko adomu yo oba Regina Brago ono nso so edi na woda enne oba so no a ono chese school no wanfa anya agro kra we efiri ni nua panyin ka kire obi ena ewishi yenua bai birthday na yen sompa etiefo ne adwumayefo ne yen so ya so mutwan esrempa ye pade ama yenua ba yi se nyame nkoso ano nhia no na onye ne kese kopem se obeye obolo pa abusuafo ene ye ko na me kai abusua nyina se me makeup yi de wa wonim se odobroni na bre bia osiesie mi ene nso so wode atoso na ene de magic pa wa ye de taw no wate de afiri ho si market where bi ubehunu se watwi wani ma wa ye kama enti me pa acha odwuma bia wudi no mesrew ma odobroni ye wo kurofro ma adwe kwanta JB's Paloa omomodian na onchu na won so ho so entimi enye fe pa abusuan kwa homa ne so na adofo emremu ntententem number no de awunim na ene de yakohia be mama yakosi dan edan na yesi ye no so so a be mai waboni donkomi wajiska ni nyina de agu ni botom
yɛnyɛmɔ nsoso a wɔ sibam yɛn de pentua nyina ɛwɔ yɛn fe ya na yɛ pa asɛm de ma yɛn ho ana asɛm na ne yɛnam na aba behyia number de a wonim no 0548931931 ana sɛ 0551931931 abusuafo mo mɛfa course no ma yɛ wai ha ensɛm sisi o ensɛm esisi ankasa to de bia ye ka de bia ye ka de to ye nua mayifo na enso so yenim eno na me maame bia owo France ka kire me say no oba woni maame mu modate nto ho the last person ode me ne be ma bi na hia case be ba no mo ntoro mfa nto ho na efiri wono mo ncheke obi de foforo bi aba mo mpam no na enso nipa ho adwuma wo ye den wo obi esi abonten se wuntie na asem yesra maaye yenya abotre na nya sa de bia ebekwa akohia de yen na memfa. Hello, good afternoon. De yen na mimpia memfa nto wa na. Hello, good afternoon. Good afternoon. Bemena me pa cha o me ntie wei. Petro mama me ni de no wa. Wo se maame na ye de yen. Mani de no. Na de a wa ka no bra so hu sonson kro so mrikam kra nson wani je ne ho. Mani de no wa. Yo ya te wai. Hello, good afternoon. Afternoon. Minua me pa cha o ma ye ntie wei. To pa cha. If you set, you can set please go down my house. Yo. That's all the machine at the mapa, Boma. Na ma ke do me na yanso ya da se ya ye pesa no kan se o se be ma no mo ko man be se Christmas so se o ma ko man do ni na to kan ko se a ta be se be ko se bo wi se be so ma me na e ta di na ka ta se ya me ma no ya na se bo se ta ka wo ta ya da ya wo ya na to wa da ka ya se ko friend classes yo me da se. Hello, good afternoon. Good afternoon. Oba ima me pa cho ya shia o ye ni nkomo e. But so ka pike post. Oba cho awu fu bi no wole di ho you ado papa. Na ni yo ko yi so on be na ma me ji na che we ko di dam. Nti ya sra won bo na wo share the way you put to. Let wa wo mo fa ma dai. Yo, yeah that's it. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Hello. Hello, good afternoon. Hey, otiene ho. Hello, good afternoon. Good afternoon. Oba ima me pa cho mi entie wa wie. Onyo ba ye be ma. Hey, we dey papa fa cha me o voice ne se oba. Okay. Mi entie wa. Me pesa mo po me di. Me mo ba e ti we won che no. What you feel looking at what I Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Mira me pacha mi entie we. Me din dia Julie. Yo. Me pacha mi ka free peshi. Okay. Pacha e bi o hono ma omo bo le so aketua na omo nya na ba na omo ba. Hey. Yo ho wa didi be ma bi edidia. Master Azuri ada obuafu ana. Ho aketua na omo ba omo je. Nature so kasa. Master Azuri ada oba bi de wasi mpen o. Abufu anim no kra na me kan chiro. Ye making it. Hello, good afternoon. Afternoon. Me pacha mi entie we. Esa mami fa. Mami pa. Na ni na papa. Entie o. Wani munye. Hello, good afternoon. Afternoon. Oba ima pacha mi entie why? Ontimi anyina so kafra yemfa ni otwato. Hello, good afternoon. Oh, mon fanche yen. Hello, good afternoon. Hello. Oba ima pacha mi entie o.
But I come the master dinner to money. My production form found na ye nyina ye nti bi why? But I say Production for found na any wedding come why? Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. afternoon. Mama me pa cho me entie we. Yo, me don't know. It's a kind of white from so capra. You know, no, who are affecting my family. No, so a girl, just man anymore. Ten. Now, what's the time? All the time then. Hey, so very good. Now, I'm quite so, and so no point go over. Me no dear, and how does near your way to pass your wife? Therefore, all family planning. Anka, looking at Nancy, it pass your wife. Many who be far now, they second and not get another one. The child warns so. And I'm sure me, my auntie, or saw your car, Anka, you are the one man say. Me that say. Me anso so ye da ase pa no na brampa fasimatu mane fo na ye maye muso. Yo nana ya me da ase pi nyame nhira obiem na ye nto asomfria. Nana ya ye besre ye nua manom se eduru ba bi se ya. Mo mfa ne se ye maame se ye papa se bia. Awade o se mpana na woko. Una wo daw jem na anim se de esi chehwe ufa. Ti ye besre mo ne ba ko mienu kura na ne mu asem mu awade be me be waro kura na enafo mo na 7 46 years anko won pa awade ho but pa se wo benya be me bi said die usuro nyame pa se wo betena nkwada nso ho even se mienu kura mpo na wo behwe no de ne die be ka ho enti kwan be no be fa so kura wo behwe mienu na ka ho die ono ne die ho na akɔwie nso nti ebesiri enu amanom se mokɔ na se mohunu flag ne se ehuse papa na ereda munwane nye mokra nkwa mamu ni ye maame se ne nkoda ne nti nana ya nkura ne nti na na di wowuo akura no so wonyina okwa ne ba bi nana ya sa nei obeti obi ahwia se dagu obi su obi atwitwa obi sika obi ahye obi no ye maame nom ne ye papa nom bi nom nkura ne nti awura yi kɔ ya pentua yi kɔ ka mu na nko wu ya anka ne maame ne papa yi so o masoma no o mu nhwere o made ti duru ba bia mu na mo musunyi su o ma adwene kakra akra ne kɔ ya ohunu se enye no oba ne wo se mo gye ne fɛw so ene ne tenase awura wunyini enti tenase mienu no ensɛye ye nyina behwe ne aboa be ma ne si wo mfia de gya no wonnam ne ba bi ba we ye gya na enye yi enam enso nti ye gya na ene ye japade a waton wadi wasan to nti ye gya na enye yi dinana ya ye kofre papa no matu omufu awie bam de kakra so ye kofre papa ne age pani ne number send ye bekọ akọwie no ye di mu nsem nyina ba betu achiefu anim e se ntimi nkokọ akọba se nkra nso obegya na bọ no so eduru ba bi kura no nkra ne bi di se onua no bi na beti bi airtime eno kura na abusu edi watam ne ya sa ye beka a kirewo enti ye nua manom ye sere mo mokọ na muhunu sa no odea munwane sa na mema no so mokọ na no odea munwane awade ni heaven ni babia eya heya ne wo uso ankwa na woko enkra ijesi yi enkra nso sese nan na aka gu ne so enan ne hwe na fom mami so adwuma asai tie nua manom ya muntum mfo na mo aye nyina meda se me nso so meda se me se champon o mama ide bi e kwa de bi ba osima ba akutu ye mfo na ye nsori nana ya eno na Abraham Parker no sebi yen yusu a gamshin so e de be ni odo ne ewo hin fashion obi prewa wo se efense odo emma no sebi wuwu a odo be hye wadaka anwana e fe keke bia kwa ne ba bi enti no na sebi o ye ne ya ye wu bebrebe ye nyina ye wu bebrebe so school ne ye koye enen kwa ne nyina nyini obi e bo ne bra ya wari awo sana de ne tie enti na wo na ye mfanfa so obi sebi e de amane ne bebro ne de se wo bie wani na ohun se wo so abrabo no ehia nana ya ade bia enye ya se wo bo abrewa na wadi be 60 years kro no na wo hia sika no ne ade samre obi di 50 obese ne ba ene hwe no na benya 60 years no wo ma no sebi o ono so oni obi na bobra wawo
wontimi mfa wani ento wo ma eso enti wo na ese wo hye wo niema na woduru saa bia na sebesebio wonya bibi di ato adwane adi woti ase eno ntine ne yen kan se ma no momo mfi wo muti ento wade aso nko a ne no so ne yente ase se enye mema nko anso na hwe ema o enti mungu ne mu betimi amonsa besoso na motimi ahwe wo mo na omo so abrabo na ba be yeye na daachi wo twe nani na ba be hwe wo a wotemo bi kakra e de ato adwane adi medase me nso so medase pa abusua ena ye hie o yakwa akohia be ma me de mekoso aka se wo ye oba de bia wuti bi mi hia be ma nkwada ba ye twema mentwe sonson wo ho sansa wo ne nya ba sebi be ma no fa ne singlet yegu ne kon ho okọ na wo oba ne nso wobetimi ade wontoma ase okọ na nso wakọ enye ye wa na nkura ebe dan wontimi srema ye ma ya dwene no enye adwuma sane ye be ani beje ene da metina mu de maame osofu maame primani ye maame ohini ni adazo aminim se nyame ya adoma wo kyena ye betete ma na afi nso yakasa akire mema meda obi bia ase nyame ya adoma wo kyena ye besen hia makra refer design to xylem and afra ye group from xylem aye mo jedro sronko bi obanu bia wadase pa odi fa adue ho na de nyame adom watiefo no na de wo ma na eto aduro ni mayen wo ma na eto aduro ni mayen efisi de obeto aduro no obenum na obenya so mfa so pa no na wakamfo amanenua nti no obi befre wa na ya adansedie adanse ndi bebri obi si na ni su bire no onum gro fa mo jedro no na ni su bire no ohun bie obi si wo ho na akoma na ebo ni peri onu wo fama gedro no ene onti bie obi se wo hwa na ne nsa ne nan na 83 onu wo fama gedro no ne nyabe adom bibia ye kama obi se duru na dwo bia de hwa nkromo no de omini koto ha na omini abeto ha wontimi nna onu wo fama gedro no ene ndika se me wo mi se ade achi anje se bebo ni punum nyane no ansa na osore obi se aduane si wo de ni sabe wo mi saa wontimi ni di onu wo fama gedro no ene wadidi esi ya nome pompon na ebo no na epai onu wo fama gedro na pompon ni nyina ahwete obi so odware wi a jeso kopa na odi adwe ne ho onum ye na bibia ye kama ene de betwam a magro fama gedro no ensoto a ebadwa maso a na asa adintra ye nua ma no menstrual disorders nsabuom haw ene ya fa ne free de mfie du no mu ne nsa ene nyame adom mogya na ba bedro de ba no wo bo ne nsa no na obi ete ne ka no ene antibie enam go fama gedro nti de ba na yi clot na eni aye tuntum no ye no go fama gedro no ene ni nyina mu asane e ba kama de ba na oti pain ene bibia to atwa obi kura de ne de ba na ntwa gise so ne ko hospital ko woni pane ene nyame adom onu go fama gedro no bibia ye kama de no aye family planning a enti da ne mess esizi no onu go fama gedro no ene bibia ye kama de na opeba nyame adom onu go fama gedro no awokro na wodie no ama bibia aye kama enu ti se otie radio no a ye be ka grofa ho asem yi wasum ne tie di number no sa na ohwe TV no so abse ya fa phone twa mi fra TV no pharmacy wa amre grofa number ni 0244 59 65 32 0244 59 65 32 obi so wo ho na ne nsade ne nan na ye titiriti ne basa ede ne woye na sa yare a ehun sunsanso no akum nipa bebre ye frɛ ne numbness wo ho na won nsade ne nan na ye titiriti de na nanom de kyerɛ ye sɛ ananse ye de ananse saa ma yare ede nipa bebre ko asamado adentra a doctor for kyerɛ sɛ ansa na obehu sɛ won nsa ana onan ye titiriti no na sra de bone na frɛ de cholesterol no wa wura mu wakɔwura wontini mu 15 to 20 years nti woni wa nete nti hu yare no a doctor for to ni dini silent killers kwa omo nkaye odo kɔbɔkɔ na wa hwɛ yi a yare betimi de wafra asasi so wa bra omo a ho adentra efisi afum akɔwura wontini frɛ no acri sa acri ntini de ntini eni kwan sɛ bibia fam ka emoja nipadua no anu awie di asoma akoma na pompe fa nipadua no be fa sa atri ntini mu na akɔ nipadua na kwa nyina na wɔkɔ ne so wɔdi nnuane wɔdi di papa na ɛwɔ mu ne frɛ ni nutrients emframa a wahome ahoɔden ɛwɔ mu ne frɛ oxygen no
ɛna ɛfra de akɔ nipadua no kwa nyinaa ma nipadua no agro fine na nyame anyo wadom na srade ko rewura ntiri mu a ɛma mogya ne ntimi ni apro yie wɔ nipadua no ɛyɛ saa ɛde ɔhaw bɛtu nipadua no so ɛhaw bɛtu nipadua no so a ɛde yare bebree ba ɛduru saa bere yi a hoɔden bi a wɔ biara no ɛwɔ sɛ akoma no gye na wɔde pia mogya mfa ntiri nom sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mogya no bɛtumi akɔ na akoma no de ahoɔden bebree epia mogya yakɔ yi ɛna doctorfoɔ sɛ wode pressure to akoma no so high blood pressure hypertension ahyɛseɛ nyinaa ha ne firi nonum grɔfa magyaduro no n'enyi sradeɛ mfiri nipadua no ma ntimi ni afro yie ɛnyɛ saa embɛda entinum ama na ya yare kɛseɛ ma afei dia doctorfoɔ bɛto yare din atherosclerosis eduru saa bere yi a na kyerɛ mframa no na friend oxygen no ahoɔden ne ntimi nu wadwene mu yie saa oxygen ni so wɔne adwene ne di dwuma enti oxygen na nu wadwene mu yie a deɛ kɔbaa ne sɛ adwene ne cells ne sate sɛ ewu ti deɛ so wani deɛ so wano deɛ so wonsa deɛ so wonan ewu a asɛm kɛse aba pressure tim bɛto wani so ate pɛn a obia no timi kyia wonsa dompe no mu so ntimi mpagya ɛne obi tia fam a aso watia fam so obi da anadwo a osi asia so gya gu ne so ne ho hyehye no ne nase hyehye no obi kura de no onum si ato na duro kopim so wo fa agro fa magyaduro ne nom ye no hu se sɛ na ye yare kɛseɛ num gro fa magyaduro ne yi de free ni padua no sɛ de bɛyɛ bɛboa nyɛ saa na intradeɛ ɛforo wo soro duru wadwem na adwene ntire ne paye a ɛna doctor for sɛ wonya stroke agya wo kura ne sɛ akonwato dem ye bi sɛ ye ho sɛ sabria otimi koba kura ne tesen na yare akonwato ho go from magyaduro no na yi srasde en free padua no nyesa e do haw kese bebrɛw ani kasema e go from sɛ wonu go from magyaduro na e saw yare no eboa e yi srasde en free padua no efisɛ ye waduro be friend zintoxylem ewom saa zintoxylem eboa yi srasde free ntiri no na kokoo ni so aboa momogya no ade afisa na yi wonum a eboa siesie no na san yi yare free padua no na ma oyɛ nome kama eno ti ni atu aduro ni dini grow fine nyini kama nyini fefefe nyini na sabre ya wode wa hoɔden nyina pesika no to mire bi ma on fasika wanya no san kopto nuro empa hoɔden unum go fama yedo no eboa siesie odi padua no ma oni padua no kama ye de yan kase kokko na ye aduro ayi mo jeduro soronko ti sɛ wo hona so ani so biriw unsa no na ye utitiriti waposo ye wo ya eduru anadwo a wontimi na aduane siwa wontimi nidi waposo nyina ɛyɛ wo ya asekromfo a yabo no ononum a bibia bɛ kama empompo no ebo na ebo tirimu a ediwo neba udware wie ansa na wakopa afi de adwi ho a ɛyare nugo fama yeduro no wo yɛ oba ana bema na so de ade ati fred atenka woni bia nugo fama yeduro no saa na wo yɛ oba ne nemrem wo problem o menses mu a etwam manya menses me ti yaw no ene free ho emfie do me menses mai afi me menses mai no enam grofa magedro ti etwam ba bia obi atumi ka kohwe grofa magedro no se de be ya beboa wo wo yi obi a ye family planning na afi moja no emma me sure no grofa magedro no obi o de wa ya wie wo jai enso menses ne mba awo ne mba wadura ni grofa magedro no hwe grofa magedro no ba bia obi a no kopa bi mema no so ye ka kire se be mai obema no enye dompe de hyemu eye ntiri ene mogya fam ne sai ntiri nso srade timi wrewrem srade so efradwene mu na eba enti wa hwe ye abema o mema sɛm na kɔfam bema no onwui ba mu den ne de akoma no ɔde pompi mogya no saa ne mu ahoɔden no so ntiri na dedam nti mogya ntimi fam yie no go fam agedro no sɛrebe ya ofrɛ obema obɛgye wo so wonum a ehiesie ma oni padua no kama ma ɔyɛ nomenome wonu go fam agedro no a eboa ma oni padua no kama eno ntini ato aduro ni dini grow fine nyini fefefe nyini kama unyina na onum grow fine magedro no eboa siesie di padua no miehu a hu se wa kama ye wo anti aging properties wo grow fine mu enuane no bi a se wo num grow fine magedro no a emma wo mo abrewa emma wo ntwonchom ebre bia de otia na otie me bia de kala no etimi yi kama na emma no emfa grow fine ni agro no efisi o follicles ewom a eboa ma otirenwi fuku ha saa boa ma makala ba bebriye na saa boa ma womesesera ba kama enuti adroi yenua ma no mfa ni agro oto no onom na gine pe na wabodi nua ba ma de no so atobi to bia no numbi ba bia to adro bia benya gro fam agedro ni bi ato say ye pharmacy herbal shop
over the counters obenya grow farm agedro no ba bi eto adro bia obenya bi na emo so opa bi etu aton wa Ashanti region ha Yaa Serwaa ko PFA pharmacy Otafuni road Missy Heba Omrom Angelos Omrom Dani Omrom Apidam Omrom Colina ko Arstown Bezaduka Okewo Tinate Sofolai Pure Live Abuakwa have me wasafo pole obenya bi Ja pharmacy wasafo ahimfie Sakseba Patase Blockhouse and the so Patase wa Costa Pharmacy Pampaso Yellow and Orange wa Mokom Smart Heba Obuasi obenya bi and crime for Monko Kanshi Drug Lane Kinswa Heba Tinatet Nanabuache Angel Ruta Repass Halos Omina Abenya Grow Farm Agedro Asama Fonko Ekus Pharmacy House of Drug obenya bi Hillside Ewon Koko on friend Isaac Drosto obenya bi Brekum Dr. Clement o main station obehu obenya bi Sana Takwani Pristia o wasa bidrofi obenya bi Bogo so unique Heba obenya Grow Farm Agedro ni bi ato Takrade crisis the answer when a friend apochen krakra ba bi eto adro say pharmacy drugstore o fremia na chiro ba bia obenya bi ato emre ni nti the number no na da foforo ya sa beto so 0244 59 65 32 0244 59 65 32 grow fine makes you grow fine. Sompa Nkomo 2025. Yabo Yaba. Bible say, "Nyame Sompa